Obia catch it or say, you bet you my conform to say me, I'm a baby a free sura, I remember you and talk to me. Now, no cry, I can. Sika jako finu be yidi ba dwam no won hu se ne ba so so won hu se ba so so enche bia na djumuje ne Dormaahene de betu dwa na enia watama Asante esi ho no makoro Asante sanse ho no de wotena se na se wanka Asante ho sema enyeyi na no buru champion womo na ss womo afresh ntrofu nhyiemu womo akasa cancel no womo atena se na Dormaahene kokasa osisi kadwa ya soso bie mu soso konfuo bie ni honom kurum ha ye obetumi akomande bibia fresh no de abanya no kore yibusa se obi a wote akonwa so ya wonya konfuo ni wonya busumuni ebeye yesa yenko hwe video no de tu dwa no ye ba ibidi nkomo ye ba sisia Greater Accra that's in the free Eastern region what is Eastern region for be charge ajo Germany na ni ti se Austria and Hungary hono free buy what is Austria and Hungary be charge ajo America no say UK for Britain for us never ho banye super power that can be nka bimbo what is be charge ajo obia catch it say you bet ma conform to say me I'm a baby a free sura I remember you and talk to me na no kura ya kan Sika jako finu be yidi ba dwam no won hu se ne ba so so won hu se ba so so ye da se ye ne ohene ba ahenkan e na ebetwetwe nkomo na ono so ache na dwen e de afa ohene ba mo tan se eburu Jesu eburu mi na ho te se nya me na na madawro ma me ho ye pa Dormaahene se mo akososo ade fake bi na ba bisi wonom se golden stew yi no krese fake enye fake de na ma ni eye de konfano chi ye na ujidi me jidi pa de na ma ni fake oh to asi asoso mo asoso me de sikadwa mi hu da me hu ne ba akope eda eye ye wura na ase tutu opem so abom mu asme wura kwasem na wo yi sikadwa ni pie yensu so ba bia yensu so sikadwa ni ba bia na ye mo won se Dormaahene tumi gina aka se sikadwa ni asoso na on sanje enni se sikadwa ni fi so na bai timi bisa Dormaahene se okay waji abusumudi ana konyo na wote so na ngata waji akonyo ni di ade so wahina acha akonyo so wonyi abusumuni se konfa no cha akoma ma sikadwa efri suraba na wote akonyo so tumi bie wano eka se wonyi ni se konfo na koma sikadwa baaye 2 sikadwa ya soso sesi Dormaahene fenzo ma che sikadwa bebi ya soso obetumi abekire ontumi mekire se sikadwa da ye wura na ase tutu abebi opem so wo yi pie ye no ni enso soe media me husi aso ba bia ono Dormaahene na e kana me angasa de me husi aso ba bia de Dormaahene be ka sikadwa ya so okay obi a oyo ohina ati akonya so na wo ka so wonyi ni se sikadwa free so na bai media me nko ama adwen de me su se Dormaahene angasa no ese epe ba bi gine fa na ehwe na adwunu sa ese asem bi obeka bia no ensisi so odi nsem bia betudwa ya wo ka se na sem ni mo de asem ba ku tudwa wo mu a na wo ka se ay kamia ye se Asante pa che se bi be ma bia ni ha ana de achame beka no eno no eso bia di so ono de won tena ho hwe masa de nkoso
menua Asante person of bibia bo ne budi tumi bi. Asante ni lo na ase tu baby okon no kuduru ye bia wonim. Okay. Wokon ya age sampa. Wokon ya age nkuransa. Nkuransa ko de ma na yele ne nma. Na Dormaahene sebi mpedu asa. Na no wo faje ma bedu ti akonya so na osoma Asante no. Asa Dormaahene'S Asante dia. Dormaa eyeye wura na ase tutu ne dia. O se ona nate ase no ka che ne se bono echen apem. Into no wo eso e won sa ase so kra se Asante. Na Asante de ketase ayi katashe ena di tumi eye kabia ma men kabi. Dormaahene. Na meka Dormaahene onimu mpaninsem. Dormaahene ni mpaninsem. Dormaahene ni mpaninsem. Dinti na ni mpaninsem. Dormaahene. Wo asase che offense hene. Okay. Asase yelu na ase tu de ma offense hene. Dormaahene wo bi. Hwe nkuransa hene kura Asante hene ba. Na ase tutu ba nkuransa hene. Hwe no kwa hene nsa ase. Hene baba fopim. Na obeka se be ma bi enye. Yelu na ase tu yete so ane asole. Asante enyame no no. Dormaahene onya se bia nko be ye bi. Enso onya. Enti na ase tutu nwumbi wo obi nya ase bia nko be ye bi. Dormaahene wono na nke apegya ne kokrosi anko wope. Enso onya. Ade ni onya. Where den wonya. Dormaahene onya. Ye tia na Dormaahene kwaji ifi apri. Hini Sika to bobo na maahene. Up to now tumi abo na maahene. Debi. Na efe di enti na Asante hene bebo fi apri maahene. Dormaahene nani abre no atu da sense mi hu asem o pa akire. Dormaahene ada nani sa Asante sa. So Dormaahene ko baabi. Na so wa mo chia mi din wo ma Dormaahene tumi ntina den. Chia me so ngasa mo Dormaahene din da. Waso so nsom na tena wo baabi. Wo nipa ba akofo no wa mind sewe tena wo baabi. Okay. Na edi enu kokoti ni ahanta dwabe ayi ye ka Dormaahene wo yi. Dormaahene o ma na ni asa chia me. O se a me ye ni me bi o so ma ono no ka e de bible ntim obi ehun senye. Dormaahene de na chia me ya Dormaahene enya Dormaahene obetumi aka. Dormaahene ni muka wonka ni kuro masem. Dormaahene woni muka wonka ni kuro masem. No ho no sere ho. Ah. Ekurei, mere afi kurei. Abisim. Dormaahene say ni kuro. Bi just up to now watumi esi wo hene. Okosi hina memma, ekromofo memma, emabunu solitia no Dormaahene watumi esi e wo hene no. Yesi yiwani asense obe yi obi die. Sa. Yelu na ase etu, wo se awoyo. Dormaahene wo se awoyo. Edina da no so nchenyi no. Wo se ade ayo adwuma abedun. O nchenyi wo se ade ayo no. Na Dormaahene wo se awonyo. Sa. Yelu na ase etu so wo se awoyo. Yelu na ase etu. Wo so no tumi pejawo. No so amo ayeboho. Ti yesisa Dormaahene din no. Dormaahene din de yensisa no. Wo se ade ayo adwuma abedu de second and third. Wo nsisa no. Wo se awonyo. Yelu na ase etutu. Wo se awoyo. Wujidi mi jidi pa e se mi mani free eye yelu na ase etu enuma bebre ho a waka awayo Dormaahene musa na Dormaahene aka wotumi ayo wa ukro ma bisim wo se abisim ye odia wa ukro ma bisim e ho asem kwantumi nkan wi na ade bia de chia me ayetu apia e de adwuchu ose chia me so nka asem bia mo udin da Dormaahene o ma na ni asa chia me ni Asante yenso entama Dormaahene o mfa chia me ani Asante fo anim nyefom dia ne ye ka che mebu no mo so ti social media no so dia chia me atem mebu no mu ete social media dia chia me atem o mu hweye na ye no me kese se wudi chia me atem a wadi sikadwa atem nti ayesa Asante mebu bi so ede mu aye be ma wo mo na yin din yen de yelu na ase etutu otete ne nanam otete ne mamo ye nsua ye nye de Dormaahene ye no ane ye nye de Dormaamabunu na ye no tada ya na ebi broso bros ane na ma ye nso etumi ba abonten bekasa no asama Dormaahene kan yi
ensisi so enti ase anim abafa bi anim se konfo bi ani wo kom sikadwa ma ne baaye sikadwa ya soso ehe na Dormaahen no ko nsia soso sikadwa no si eyi sikadwa ni pie na ya soso yelu na ase etu yi na hene bey na ade krompo a achede ene se omo command ade nya ne me se etisi ya soso a ache yelu na ase etu sikadwa pie ye wutumu se sikadwa wuntumi kura nhwe se ti yiro wuntumi nhwe Dormaahen wonya bia ko obeye bi enso wanya ni ntino ana ode nani esa chiame mesi Dormaahen agima badu ose ade yo yensesa no wose a wonyo okazo bobo fi apremaahen watumi abo ontumi moy no ontumi pagya konwa bia kora wo no mu nyina wo Dormaahen na betumi abe wo ye Maahen even ayi ye kan say wakonwa wo Dormaahen wakonwa a wote so ti sebi dukuro bi akonwa a wote so wo wakonwa kwa Dormaahen Dormaahen akonwa Dormaahen de njele bi ode chiame anim yefom Dormaahen ontonobo pa na kumase mabu Asante mabu ga se e kan ye ho Dormaafo mo yesei Dormaafo mo yesei ontonobo ebi na anu mi ama belu wa me maame ye ka ne sei Asante achem ma ka che no oso Dormaahen de o ye to obo ne ba no ese o kasa cho no ono ba besia no kwa so o ka no wo Dormaahen unya ba bi nyina na de njeli bi o de a cha mi ani be efom se Dormaahen ko ba bi na se o ma speech no amochi amedi wo ma da be speech on to me ma eno ni asem no de ntia Dormaahen pese odi nani wode nani edisa chiame sun ko gina baabi enko ma speech emmo wo Dormaahen odin da ajima bedu onto no bu no nuru baabi a onto no bo pa se eye me ya se wodi akonwa kasie we akosha Asante ase Dormaahen ka to wonche ayi ya ka ne sei Nkransa Easter Dormaahen obetumi aka de ntina Nkransa hema wi otumfo ko eye na ire pani no enti ese wokọ no okosie na ire no waka bibi se Nkransa hene ese wode obesom Asante a oni hawo na so beka se Nkransa ya Asante dia de one na nyaadwe Nkransa ya Asante dia yewura na ase etu wode hono ma na ire ne ma okay wode Nkransa ma na ire ne ma na nkrofo mi na tumfu tuogu Nkransa hinani ene ne de Nkransa hunahu se wo papa bi wa Asante so obehwe no eno obehwe ne papa na de nta Dormaahen obeka se ode be sha Asante a na Dormaahen ayi ekola otutu no ene yewura na ase etu dia Dormaahen yewura na ase etu kuro sa oso Asante beto no Asante beto hwan enye sum na yin epi okofa omu nyina bae wo so ye dua na PS esum nya pie ja no dua na PS mi so nya dua na PS no ye dua na die esum nya na di nka epi na obefa am bae wo nchi ni kumawu wo nua ni mpon ene kumawu hene churogbo akodua wo nua wo Dormaahen wo nua ni mpon okay na Dormaahen nya Asante ayede wo nua be ye ka ni sei kumawuni Dormaahen a wonto no bo ana on trans insua mpaninsem pa isua Dormaahen trans insua Dormaahen obeso oba Asante omra yelu na ase etu obeje no ono so ompu nipa opebebli ndi se Dormaahen fi se si an ye bebobbo bi akeka no ama ono abehye mfimfin wate no na se Dormaahen ba dwa atoa se yelu na ase etu mi wura wadawro ma de me kan nyina minim paninsem ese de maba family odie odine be ka ne ma ho Dormaahen ni tra ne nto hweyi na nye yo abusafo wahene ba henkan ena ene na hwetwe enkomo no fo adwen che so to honom se de usi ehu no mobuo
ɛne anidie mmra okasa mu na dwen no wakyerɛ wo betumi so atwerɛ wo de e de go comment section ho no na kyerɛ baabi akoso ye e de amayen oyiri ka yiri be me we wo na yiri suro no no wo na sponsor ye de bia amedu dwumadi etumi ebrɛ mu sanso na costi kutoshie ntade we dia na top solo electrical so adom ye nkania na bibia koyi e de amayen do ma he de okofa baaye na wotwa wiye no na ohene ba che na dwen e de afa ho no medin dia tesem he kwaku ADUMASA TV yedase